nenso ebisua de won na akraba won mai as wonam kwan so nche bia obetom sisi a na afei Sɛdeɛ da ye no ne nsɛm bi sɛ ba ko mienu bi wɔ hɔ a ɛkyere ya adwen ɔno na akɔ epanyin wa kyerɛkyerɛ mu ama ye nkyerɛmu ni yie na ye nso yate ase ye na atiefo a wo mu tie. All right esi sɛdeɛ ye kano nie akra apombɔkɔ nyame adom me ho ye nyame ase papa portrait chiro konkron I like that. And you was another news here is one so akra yes masam bisa edikan obi bisa sɛ ye twetwe nkomo anase edi nkomo dora wo islego no de sa asemi bai dora ye chia no ye manache ye dana se wa mayen exercise dana se wa mayen dwuma se ye ni ye twetwe nkomo ye di nkomo ye bon nkomo ni mi ensa nyina ye ensunsun kakra wo manase nkyiremu kakra wo mu ne se ye twetwe nkomo eye abefo kakra na emafo na aba de abakane no na ye di nkomo anase ye bon nkomo na emu ye twetwe nkomo nso so eka asem kro na nti mi ensa ni nyina ye nua badora ene atiefo etie nyina ye twetwe nkomo ye di nkomo ye bon nkomo ni nyina kuku wi se we are conversing, we are discussing, we are having a deliberation. Akura obiso edi bibi mane ye na obisa se nkonkonchene ekyeresen mente kura da nkonkonchene ni eye nkuntumpo adabrabasem kasatintin emfa hu se kasatintin toponko no obekasa tintin de fe wa mani bribi anase wa yi bribi opese wo ye ma no konkonchene ni eye nabrabasem nkuntumpo sem kasa dokodoko asiti demu nanzo ni nyina so obiara ene amavo de bi amavo ye bi wazaka konkonchene nese baba akwai se bosirimuka anamboa bosirimuka ebetimi akwa ko wura mu bi nemo ni nyina ne se o defe o daada o kansam a dem obobo osire ho obobo osire ho ma otima ye o daada o twe afiri ho anaze opese okoye ade bi anka wanka se mu no wonye da. Okay. Defe. Konkonchene ni. Na akrafo fronso ye odabi ananse nkran homa. Nkran homa eye entumasin papa no anase marima no ema no wani abrepa eyi kase bi aba anase sam kase bi aba. Ebo ha no de aboniti wafira ne ntoma anase wahye na atade no de aboniti ebo ha no de agu ne kon sije unu ya sije tae sa pa abaye na mere duku gu ne kon na se eye kokoko bin ya na kire eye ne aboni din no what you say there okay what you say yeah akrafo fronso a me pese me bisa asem no eye pichie ananse mpichie pichie eka sem mpichie ya dodo kabea kotokuo anase nsasa wa ya pamu kotokuo na ye pia asre ye pia esre grass anase ye pia atentirihuo cotton tree na silk na eye no oni tije ma metu yase achacha kase na ye pia sirashe mu no pichie ne koba ne ye pichie ye dodo ye mpichie ye pia gumu na fe ya san pamo ano na de akwakoto fom ana so de akwakoto mpa no so o daf de I see. Okay but your last one so yeah so ye was secondary school ye say kotwi mumume mumume we be say bi unim mumume no kan o man tiase no me kan so man tiase na mpa kire traditional state ye kanse santifoni ye kanse dagban ye kanse gafoni ye kanse kwafoni ye kanse konkomafoni se ohene eni ni merima ekoko a na emma na ewe akiri no etwi mumume
one de nyum kotia betia na wo de epoma esi form wo ye dede wo de wo na esi form ne ade enne ye sanse okuni honti ya chire obi de ne court enganga se oye politician ya de ne police station na party for no akọ premises o akọ ba bia ya chire na kọ na omukọ twi mumume jama se jama de meka obadi ase yeah kane no na jama oho na mo na emma titru na atwi esi jama na o de taa marima na omukọ konachi eye nibri semre eye mra ye fra bosom ye fra nyame eye mra ye to abeseno ye ni abre ma no wi ma mpanimfo no wi besen ebu asiso ne yekoba na emma no awofo no bu a wate ne basifi anase ne base na chi na ye de poma epem fo mo wo ma asai wo mo nam nyina na mo bi no mo to nwom ye twimumume e de ata ye asrafo a won ko na chi eni ye twimumume e de ata ye empati ni na ya tire no ni nyina ye se yes jama akura papa answer na yebekọ no dan na kansa de na sembise bia ba Facebook na mse enyebre di kan ode abani na mentimi nya abre embisai dan na pese wo hu funtum wo sai batatwene wo pese wo te sa asemfu ayi ase baba tima ba kon answer na ofruntum ebenya ni wunu na efri batatwini anaze matatwini ye homa etafa fruntum ho na de akosoro na etanse eye den etimi de nwu adwoku etimi de nwu nkenten etimi de bɔ kenten ano ne ade no abomofo ne akuafo eta akɔwai na ode dade no esi ho a ɔwai ne kaka no na dade no so ka fruntum obi anim sɛ fruntum no nsuo fitaa bi wo mu latex latex no timi nwunu in fact fruntum ni nua pa ne rubber tree okay eti minwunu na wafa ho awu obomofo no okuani no nye fruntum na ho hia no matatwene na ho hia no na emo obetwa matatwene no aka fruntum no ma fruntum no yare abona ma fe wawu asem bia ni wa mfa nipa ho se wote unnua na ato no nti emfa ho a emfa ho so na mo pe etwitwiru ma ho nyina aroro eti bibia ba yesese ye nyina ye hwe adeboni bia ba ye ka na ye so ano na yetu ase kro isanze we wadwen se eye unnua na nya wo a ebeka oke ansa na ofuntum benya ni wuo no ni free matatwene all right enti dina megidi sa na pay wanya anuye ya wo hwehwe Sɛdeɛ ye kano nie Sɛdeɛ ye kano nie papa ya da say raise your Ohene Jagri Boaz and anapay as always wo ma beka ye home ya de Sɛdeɛ kano nie ya de